for me mo bibi achen e mo bibi afinsiapa midi ene Berma Bediide no amidi ayasekom mefa akwanya we so achia ewiase ema nyina titiriu ene amagana adehye semi watabanya ene kameko oba bia fie 1111 na maka kire ne se awradi nyankopon enhyira no hwan ni woba na hwan ni ena hwan ni batai twedi ampo kwa me bese ya dom nyankrompo anya wo woba ne nko ade we woba ne mo batai ene de ote na busua eyem kom no woba tane ye batan yo eduru bre bi se ya na ye fe eye ahwoho a si e ka kire Ghana man nyina se awradi nyankopon hyira mo pa kopem se abosome nkron ebi kura de ye boro na we se de meti hei no wanye me abosome nkron a na se ne mama abonti a me ka kire Ghana ma se nyankopon hyira mo a ne ma ye wutiafo ma mi ye cha nyankopon hyira pa wo US unimi ni aba na nsiaje me ofa se awradwa nya me hyira mo pa bitwutwumtwo ma die nyina Papa Joyce nya me hyira Empress nya me hyira Sister Mage wo Italy nyankopon hyira pa saso na mama adoma wo New York wo US abontire so mama nyankopon hyira pa de moye mayi nyina eye fe eye ahoho a ne eye modaso nkonkora nti de yeka nyina ne se awradi nyankopon wonyem kese wonyim mfura domu enko adomu se de mahwe ama yasia fifi no ye behwe mo ama musia tutu na emum ade a ya ne se badom pewie de a muntumi anwebi nanso nyankopon enyam kese ba wonyim mfura domu enko adomu otutu manam onsiye omomani hu mo na aka nyina omamo nti mo nso no sine so aduaba pa na emum man koye bayibo enkoye no mibi maame akokoba na akoko batai ni naiti aba na emum enkumba de opata kon no so onfa kon emonobo yani befom mo na emum anum asem ya mama ni nyinhyira emaye mamu nyina ye mfom so annome ye ne na mbra amabre wo ye hunti modome ya na eye adwuma ne eye moda so nkun de betumi aka nyina ne se nyame enhyira mo pa ni titiri musomfo Berma Bediide no amidi ayasekom wo de metumi aka nyina nyankopon enhyira mo titiri ene amagana adehye mo amuwo akwantuom mo amuwo fie de mo yemaye no eye ni soye ahohoho a nyankopon enhyira mo pa happy Mother's Day to each everyone.